Asante fiti ase nyina afiri oba. Nanan mutase ye den ye ka se ma ase emu ne yemfa ni ade. Na se kyerɛ se omu hu se emma ne fie no wo mu. Sara na ye de aye wo mmea nyinara. Tumi no ansa na Asante tumi beba oba no na de hye be mansa. Firimi na nya kukusi amoa besi ne emma no ana ekyerɛ be makro obeten sikadwa so. Bia ba beto ne na so no oba wo no ansa. Osetu ya wo no oba na wo no omu na nyinsa wo ba na yenya ohene afirim me ma ba ma na hu se tumi no won ho no de ma no mo ma ne remfi emba ho hia wa Asante mu sine bibiara